Odofo mame ma akwa ba emra Adom TV. Jumede we ye nkurahye jumedie na me amede ho chia me amegina wanim se emre ni tekotego. Megiri se ho ye. Me mpa abo ne se wasode a wo hwe jumedie we no. Enhira ebro nhira so ene beto agu abrabo so. Na yedie adware wo ne dai. Na mpo bebe abegina bia no wadwene be kenyawo. No hu se wo ye o mama ode hye mapa. Ya wo de anam ntuo edi nkunimdie na nam. Medika akasa wabrabo ehye wo nsa. Na bebia wo gina bia no eye wo na wo pe. Ena obi ka kyem se ni tek wo boa ya wo meti hiamu. Entimi hiani ba ntimi nye yie na mhwehwe. Ye minimo sikani ba wanye yie da. Ena minimo hiani ba watimi ayeye ayo mama. Na susuna da san krofo ntem ye wadwene a wona dwene ye. Onyankopon a obo me no mienu no onumpo ose obo me no e wona seso so. Na emra obaye wiase no odi kan adwene ose momma yenye na odwene woni timu o. Momma yenyo na adwene odwene no eno gina so e de obeyo. Enti yembebre ena ya adwene aye ohia adwene. Ya adwene aye empo media meni anigie media me nkoso e ena media abrabo mbeka ho bie sa adwene no ebubu abrabom. There are thoughts that will make you cripple in life. Because cripple I mean can so sebita for that will be obubu but ema wadwene mu bubu na unko wanim adwene ti say media we de ensem fata we de wonye we de onsem fata we de me be di nyonyonyo sa adwene na wodwene no ekenya tenka ena watenka so ekenya gidie bi wo mu se na me hunu me ho fa ena gidie so ena ekenya empo ade a mfoni a otwago wadwene proso na mfoni a otwago wadwene proso na ekenya wo ne ye ma mentu me bonka nkira wo adwene bi abadwene na dai no ekenya atenka bi se eye enigye abufuo awreho ana oye odie adwene bi na odwene ye na ekenya saade na atenka ne be kenya ade bi abagye di afra abrabo ho ebia no kenya abufuo anti se me kyera mbuafuo me de megidi se me obi a me bufu ade ntem esansa wa kenya sa atenka na achenti no abeda ne belief ade a wo gidi ena ebia na wa kenya wodo wa kenya ahobrase e ma atenka na atintimu mu a ekenya gidie bi sa gidie no ebetwa mfoni wo adwen proso ye friend attitude e ma wo kire ewiase ase efa sa gidie na wo gidie no so your beliefs inform your attitude. Your beliefs inform the picture you have on your mind about your life and about life. And therefore, the picture you have about you and your life dictates your behavior. And to ne yenyina so any emfoni a watwa go adwen proso. Nti abrabo no se enkoyi a enye sika enye ohia enye moa enkoyi a suban nyina so any emfoni a watwa mfoni a watwa e wadwen poso nyina so ne ma wugidie no nyina so ne atenka a wakanya no ene watenka nyina so ne adwene a wodwene de kura no adwen ene ya ade nyinara se woni obi hia na pe na asem a abadwene no ho e wodi osafata o wodi mama o wodi no yemefe o wodi me kono abeboa mi o wodwene sa adwene na ho na osere na ubie kwan ma obo abrabom ena wo hia obi na ka wo na nabi ana ma me kura bi a odi wani hwani ema wotan eba wadwene nti wotan na eba ye no enyina so ya adwene a wodwene ye ena nkenya eba abrabo no eye adwene a wodwene ye nti wiase ade nyina enyina so ene adwene a yadwene asem to wa wo kira hye se asem na atomie ye wa breni ye ebe kenya atenka bi na atenka be kenya gidie bi na gidie ne be kenya ne ye bi na mo asem to na kasa asem na atomie na asem wo metimi asemu eyi bibia frimu e de bi papa ebe kenya atenka na ekenya suban na ye kasa obi ebubra eso ani a one ne hwan. How can you live a fulfilled life? Mema nyoma enan na meja hande. A fulfilled life celebrates the person and God. Obi na babo edimu bia ye obi na ni gina brabo ho na wo bo se onyame na abo no na brabo eyi nyankopon aye ani ne obi na brabo edimu obi na brabo edimu
ana na brabo nso so akoyie no ayo obi o celebrate no ho simple na brabo to so say e be yie bibi nko say ayeye awie menam kwampa so na nso na no kasa de ayeye nwum ema awurade say nipa no wo say na brabo akoyie to so mienu oyo obi a wafiri esumu na aba han mu meka esumu a esum eya adwene ne kasa woka ena han eya adwene kasa woka esum adwene ene bɔneyɛ etimodne entro wotan ene empo adwene a ema ukon tebia akodi bɔne mu ene esum adwene han adwene ene adwene ne nyina so Nyankopɔn asam ne ntwere konkromu nsam sempo Quran na wokan anase Bible ana empo nya wotie we no ehye nkran ema adwene adwempa a ɔdɔ pepepe yo no koreka ene empo se obetu ho asiwa asom obi saa adwene we eye han mu adwene enti obi a wadi mu no ojai esum adwene etu baabi na wadwene adwempa adwene ye pepepe adwene hutwa adwene so ani adwene Kenya abrabo ema Kenya ni ye papa o se na bebi amadu no de etoso nine ana me kam yenu de etoso miensa ene adwene a wodwene se bibi beka abrabo ho na asombo ama obi. Anyone who is living a very happy life is somebody who has added value to his life, and that value has added value to others. Obi a wadi nkunim, obi a nanegye no, obi a odi bibia kana brabo ho, na brabo ayem faso ama no, na brabo akenye obi, na ayem faso ama obi. Se nipa no na obu bra papa. Make wo de brabo no se obi mu amie, yenso bi mu e, da bia wo de onye independent. We are dependent. Ebana sa wa na enye. Ka kire won say if na da ko I'll be independent. Medwena dwena be ma me fa hodie. Medwena dwena be ma me mabrabo anya empo bibia ka mabrabo ho na ekenya obi so abrabo say ye kasa mu, say ye mua mu, say bibia metime de me nsa ayo na empo nipa nya so mfaso. Bibia metime de mano aka na obi nya so mfaso. It means you are adding value be ma energy brabo mu. Kura no obi a na dwene ema oyeyie ayi obi ohunu Nyankopɔn ekesiye na ohunu ho so no so your mama. Well, a fulfilled life is a life that sees the wholeness of God and sees the wholeness of you too. Obi a na adwene edimu ayi obi a na brabo enhye so ne se ohunu se wo no odimu no nyame so yakesiye. Na ho se Nyankopɔn ekesiye wo dan no. Na me hunu obi a wadan Awurade a adesemo odi nisuo awura ne fie ne mpa so da se wodan omama wodan panimu bia wonda so ne pani no wodan wo bia se wonda so ne dan depa kwento dan Awurade na dan wa ho se me sefata me sombo ade nyina ba wie payo amame a na gina me so ade nyina ba ko nkunimdie amame a na gina ma adwa madwene so na titire no ne nyina so ne se me dan Awurade abusua ho na adan no adwen be na wodwene tibia wo mu bia no men nyina tibia no mu nwadwen no ebia na wodi hia ebia na nkoyie men nyina enomu anwene sodi firi mu na dwadwen pa na hu se wo kanya ho na hye ho nkran a se de tie bia babo be koyie enyina omemu nkasa na yedio ene enko animo. Crisis will always be there, conflict will always occur. Indeed, our actions will bring consequences, but when our thoughts are right, our emotions become right. When our emotions are right, our beliefs are right. When our beliefs are right, our attitude becomes informed with the right beliefs, and it informs right behaviors. What you have in your mind, you produce. What you have in your thoughts becomes you. And your mind in your year, a wiase say ya, because I dream na me dream me to me Kenya me ho, na ma she ho crying, na me de me dimu, na de nyina wie pay your amame. Ya na Christopher Kitaka said your team mu no. Also seeing the way we are say, 1 or 2 mu. Aya adwene ati wa adwene ponso no, e na 2 mu. Enye nyame, wa adwene e na dane nyame, e na wa adwene betima dane obonsam. Wa adwene betima dane konkron yo, wa adwene dane beyi na brewo ye ya ase. Adwene a wo dwene ne wo. Ti na da ehwa adwene a wo dwene ye, na adwene fa kwampa so. Abusia. Onyame hira wate. Se wa hye ohun kran beka se mekoi me kan sempa from abrabo ho na ma kan sempa from adwuma ho na me da suban padi
na ma adwene ekenya me ma adwene a hye nkuran a enya bomfi adwene na adwene bi abadwene bia no ebeso aba ma onyame nhyira o ma me nikan enna opani wo be kampedu ase na me na Priscilla na me na empanimfo okura camera Thomas ne nkrofo ekaka ho na me nra MC a ne sound fo so ase na okire nyame ya adom a na adom dom ye ne ehye Adom TV a ye besa de nkurahye dwumade abrɛwo aha na meja wo me ye wosomfo ni tekotego woni ame entina